Se wuduru Kasaam kuro yi mu a onua ne Kenya asefo na onchifri kokofu se ka Kasaam a asechire ne kanesan sa akon na ode ba sa asem na ade ba sa oboso a obesan wachi eno ne kuro Kasaam yensua won ho abakosem. Ansa na Kasaamfo betena baabi a woti na nananum nyina ati Kenya ase emfie bi akiri no akonya toye be kire se ohene na oteso no efrim anase owuye eno ntina oso omusi ohene foforo eno ntina aduru na ntwimensa odikan no so se obenam amamre kwan so abedi hene nanso opani hu se enam so na akonya na beduru ne so ntino amamre no hu hia eno nti Kenya ase mpanimfo yi ampene so sa ebra mentime ho ase koso ina na itia ne na echi kakra be kire se otu kwan ebra obeduru ye no amudi ni nua ketua na abedi ade sa ohini na ni dini na nakofi kire eno nti ohini ka se so obekoto ni nua kuma yi de ene obetu afri kromu ho ansa na obetu no okoba okatachi opoku ware a odikan amane ekira Asante hene sede abani na otu akotena atifido mantemu mekire no anase isrim na iti asem no odene nkra bredwa benhina ne afrani na anase hwede ne se no ofaso otu na mema ne nkotena isrim no ho a eno nti pe baabi e be ma ne ntena na mehwehwe na mahune ntem eno nti na nadwa benhine ema wona asase etena so eno ne Kasaam asase ebra na nya asase wo hu so waba ono ani diem frise dwaben friwe ko abusuanim na nanan so friwe ko abusuamu asase na nadwa benhine de ma wo mu na ya asase papa omutimi de ye mfuduma ene niema bebre omo beto nananum nsuo num bi tise afiefi omutwa adakro abibisua ene nsuo nim bi ahodo aneka ho na abibisua ina nananum de ya amamre wo nkonwa ho frise sensuo esubatan titibre mu no na wontumi nso agya yechim emma sa kuro yi mu anase abemu a yeso ade abafie awukuda ni akwasida de ontoto na se sa kuro yi mu frise Asante amamre kese sa amamre wongidie ni se eduru honum a afuom kura no untimi nko frise obetumi ahia de wompe anase obehia nkwanhia oduru Kasaam ne fa baabi ofre honum pampim na de oye ni se opraprafie ane efie wo kuro yi mu nyina kogusa abiaye se musu anase tumi bia eba sa kuro yi so oduru biaye onoma empem nsan se wo hwe nananum atete semo a na sa niema we nyina eboa eyifin free kuro na enye se pama honhombo ne nkwane mom na ema kuro ni mu nso te omo biaye num bi te se empe wo ho asem asuntia asumenem oda ho sa wode eyinsu kase a ewa santememu nti enkuro piepie so ni bebre na din de oda ho se uduru joso ani nkuro ni mfa baabi ofre honum oda ho ansa na waduru one sa wode ya no na dwaben hene de Kasaamfo ekotoye eno nti eho no omo ni dwabenfo ne ebohye sa Kasaam hene oyo Otumfour abrempon hene na wona bosoma ogu ontri sunsan eni kune ni bribi na bosoma ye frɛ ni bribi abakosam kyerɛ senye sa abosom ya nka wona asehye resedrum rebine na onyama obewu ama abusuan na sa obosom yi na ebu ama omunya ama wa abusuan mu omubini na natachiwa na natapani ani atakuma eno nti sa obosom yi na ebu ama onya nipa ode kyekere sa kuro yi Kasaam ho abakosam ne dɔɔso na brepam no yebisuan won ho ade bio